amra afia pem ahankro de okru mienu 1992 constitution ma kwan say onipa bi onya finhia dun wotwe na onama ongaza me ntɔ mo mble ya tom free onipa bi a onya saade no na onya mfie dun wotwe a o qualify so betwe odin no ato aba onipa bi onama aka akwa onfa de sankobom se pan no reason na o sin say nipa no so say wonya sa na onya mfie dun wotwe a onso Ghana mrama kwan so tumi to aba na say bibia ha wadwum da o fan unfita on se fita unim de ye ene de nye unim de o se nipa ye ene de ni kwan se nipa ye na onya mfie dun wotwe nko ade a Ghana mrama kwan say utumi eto aba ne saa so nti ye tire edin no baye mfinhya makomako enantem ni ena bato komisan say baye mfie enantem ni omo tire edin no sisi obi nso afino onya mfie dun wotwe ana asafino obi nso ababe wuram fresh client no na wo say wo mu bie pron na wo ma anya mfie dun wotwe no so wo mu twa mu din no mu din ebeka abato nkrata no ehu enu tabato komisan frase na no benada ebo bosome ne da etoso mako dumienu ewa fiye mu eno ofrase na abato komisan de krata ababonten endoda chese din twetwa na ohyase no odi abena wieye October bosome ne da etoso mienu na no na abato komisan ede krata ababonten no etifisem ene se afiwe voters registration ayeye no ye de asi enya ade a ye betwa nko nanim biem ye wie no ne ye wie aha obi anjunko na nimbim na emunsam na oche se abato komisa no aka che omanfo ni na se afi wei edi ntwere no womu de asi endu a enwe no num pan ena womu de si ye dwada ehin ne mebosum ne da etoso mienu abato komisa eto ne nsam so ena oche se enya de won betwa ko na nimbim anom de brani bi beka won se ye twere ebia no adwuma bi nto obi anya kwa metwe ndin ana bibi ntobi anya kwa metwe wo mse no de wo machira wo mawie no ma wie pan wo mo de asi abato komisansa ato ne nsam so eka biem se wo ma ebi mo hono ma na ndura wo mo ba be wie anwe no num no na ebia na edom delay so pa na so no num na bone de e wo so mo pon ne sa so nti wo ma na wo mo delay mu anura ansa na anwe no num no egbo a wo mo de isi no sa nkrofo no nko a no ene won be yenhye na won aye won de am kama entene ebo enwe no num pen won ma na edilai mu enu a won ntumi anye no saa nkrofo no na abato komisan se obeye won mu de ede ama won mu na abato komisan esan to aso ekan biem se obeda Ghana fo ni na se ewo mo de aboa no amfama ene tuwa chadwuma won ma ye edi aboa di ntwetwe ewo na from akomako aduonu baako entemni no odagana fo ni na asepa onipa ne nsa hyekrata yase eye Michael Buadu ono ene ye acting head emma public affairs ewo electoral commission wo na de nkrata wi eba bonten awia pem tubre Akan Kasiebo no ye to aso ne akoyanim ewo eye ensefoforo enso emu na sisia de eye bibimam ya nomo ade ba ko aya adwendwen kese ede ama eye mpanyifo asabi ye de eye bibremu ema ya hodo de ahye wonam ensa eye